Wonderful as we drink company. Nada you Bible some popular with South Boy. You be when you are educated in Genesis and I suppose a woman educated. See the teacher will train you to do. Where's the woman educated? See the teacher will train you to do. I'm talking to you. Now, everything I'm pointing to or anything I want a friend. Now, the only part of me is now. Now, every young woman, we are up in our wish. Yes, said that it is a good fee as I finish. Nay, we are at the citron since the papa, the Panu. Now, should you see the fall through, if you walk around the empire per year, you should see and near any garden, the pistol. And no, not a control child, how are you? As I say, as the car was swimming in arm. Now, as I say, as the car was swimming in arm. Now, as I say, she's the kind of thing. And all now, bedroom, they are people to pray more. There's where I also at the meeting the home. And no, not a control chair, Ethiopia, as I say in arm. There's where I also the sun with it dry. And no, not a single war, Assyria, and the share of Shana will be effective. The running out of what the Onipano could be in true herself, or no, not all men. Radia said, I can't so much to swear you. You don't know, Paloma or Trocoma, police of both. See, the can determine question. Police of woman. See, the can determine question. The Sram Mayanti, Eradiasa. On no other than audio young coupon, I will moon the Suban, our body in Abakan. Ne a body in Abakan. If he said, a woman never born near Menina, near ever or slow, near ever assassins, near woman, near woman. He won radio, Benio, to be due, near Menina. Wana monoso na ekwe na boboma na ono na odi ade nyina aka na nyama nyina etim wodum na oni nipadua a ene asafo muti oni ifiase ewufu mu abakan se oni ade nyina emukan ifise eso onyankopon eni se ne maye nyina betina ne mu erade asem Yes.
Timu aduanan anim ɛdekusi aduanan awotwe. Luke 12:42 to 48. Sempano sɛnea Luka kyerɛw ma ɛte du mmienu. Timu aduanan abien kusi aduanan awotwe. Mpamokyɛw ma ntie Awurade asɛm. Na Awurade sɛ, hena ne ofie panyin nokwafo ne ɔbadwemma a ne Awurade no bɛdi ne fifo so sɛ ɔmma wɔn aduan a ɛyɛ wɔn de bra ɛsɛ mu. Nhyira ne akoa no a ne wura ba a ɔbɛhu no sɛ ɔreyɛ saa. Nokware ne sɛ ɔbɛma wadi nea ɔwɔ nyinaa so. Na sɛ akoa no se ekuma mu sɛ me wura akyerɛ ne ba na ofi ase bɔ mmɔfra ne mmaawa no na odidi na ɔmo mboa. Apea no wura bɛba da a ɔnhwɛ no kwa ne dɔm a ɔnnim. Na ɔbɛyi no afi hɔ na wama ɔno ne akyinnyegyefo anya asotwe koro. Na akoa no a ɔnnim nea ne wura pɛ na wansiesie ne ho na wanyɛ sɛnea ɔpɛ no, wɔbɛhwe no mmaa pii. Na nea ɔnnim na ɔyɛ ahyɛde no, wɔbɛhwe no kakraa bi. Na obiara a wɔma no pii no nkyɛn na wɔbɛhwehwɛ pii. Na nea wɔde pii ahyɛ ne nsa no, ɔno na wɔbɛbisa no nea ɛbu so. Awurade asɛm ni. Yɛabetie yɛn nsɛmpa no afiri yɛn administrator Owura Sam Kumi Hɔɔhɔ. Ansa na ne nyinaa de konakoro bɛto yɛn twi dɔm a yɛto so 322.
but also of course, and as a full paying session. So once walking in society, every day and now this and Jesus will mean some day. Amen. And then 11th Sunday after Trinity, and I said, consider a Suki Bako Trinity down H. And now Sunday, Health Sunday, upon the consider. Now, if you have some other minds, this is to home. Protocol 7 will say, Jesus Christ, the Alpha and Omega, glorifying God as stewards of His creation, our environmental witness. Amen. Also, Jesus Christ, Alpha and Omega, if you are seeing every say, you share your day, you young. Say a body, a shuffle. Na yet important, and young man will let him. The shape of a day, you know, say, rather at the bottom, shuffle. Hallelujah. Say, you know, what you was said, you hear about your body in our son. Yet important, and I am environment, and I get it. The shape of a day, Amen. As the Messiah said, so the important any young man will be a little say Christopher, it's a dancing shall do. So we are letting on you fishing and young man. It's a dance, say, you trade by the woman, sweet and I. So, Yakupon moye meaning said, you know, if you watch your say, maybe I've been on my side, she will do me. I'm on 50. More hunting, and I can I'm 90, what 20. Amen. Amen. In the right, just say. And I say, the Son says, so. Young Yakov, young Ganaf, young sorrowful, and I Christopher. So, the Hadan City, and again. Rather, continue to Jaway. So, if you see, now, I'm not the baby. You could now say, I'm the father, then put him, and I say environment, and I climate. Meetings are hope so, we are seeing now, my man's. What you have been doing, I also wanted to dash of us. I said, what share? Then I'm my man's, and I say, young put him, and I asked him. And in the end, we are going to have your EPA, Environmental Protection Agency. And then the coup will be. And rapidly, so what she said, at all said, yes, now the partner, we are still. I didn't, and I was. It's like I said, Nipa, she said, now say about it. It is what they were. I said, the part, Tennessee, you would be real one. Over for so as I remain now to bed. Hallelujah.
na me yɛ di adanse sɛ sɛdeɛ na wimu te no wimu sakrae ni bere aba yɛtumi mpo sɛ sɛdeɛ na yesu tɔ fa no ne saa na ɛtɔ bi nansɛ nneɛma bebree asesa nnɔbae kora yɛfie funu kora ne mu sɛ ɛnɛ wode tomatoes te hɔ a na aporɔ anaa da nsu sɛdeɛ na yɛyɛ kuku a wɔde te saa bio ɛna wɔwɔ wo mma mmerɛ mba bio ne nyinaa yɛ nnipa aka no nhyehyɛeɛ a ɛsɛe abɔde ne sɛdeɛ Awurade bɔ wiase fa hallelujah ɛde ɔhaw bebree ɛna ɛyɛ aba yɛn so bɛhwɛ akenkan sɛ mɛdi kan na ɔsɛ Awurade bɔɔ ɛde ne turo mu hallelujah na ɛde turo mu baabi a ɛyɛ fɛ ɛdi ɛde kyerɛ sɛ beautiful anaa pleasant anaa adeɛ yɛ dɛn ɛyɛ fɛ yɛkɔ akenkan sɛ mu na Bible ka sɛ Awurade ma ade nyinaa na ɛyɛ dɛn ne ɛyɛ nti Awurade kwan ne ne hyehyɛ ne na ɔbɛbɔ mu den ɔyɛ biribiara de pɛpɛɛpɛ ɛne fɛ hallelujah ɛde ɔsɛ ɛde turo mu hɔ na nnua fɛfɛɛfɛ na nnua ho nyinaa ɛwɔ hɔ bi hallelujah ɔsɛ nnua ho nyinaa wɔ ɛde turo hɔ na ɛyɛ fɛ a wohwɛ a ɛyɛ fɛ wɔ nipa ani so nsusu sɛ na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ ne sɛ ɛmu nneɛma bi a ɛfɛ te sɛ nnua ɛfɛ a ɛtaa yɛ dɛn ɛtaa yɛ flowers na flowers ɛyi ne hwie fɛfɛɛfɛ ahohoahoa ɔsɛ turo hɔ na nnua mu hɔ a ɛso aba na yɛ di hallelujah ɔno sɛ turo hɔ na nso dua bi wɔ hɔ a ɛyɛ dɛn ɛma nkwa ɛna turo hɔ na nso dua bi wɔ hɔ so a ɛma yɛ hu papa ɛne bɔne bio mo sɛ yɛ de nsuo ne nam turo mu hɔ na saa nsuo ne nam hɔ sɛ ɛbɛboa ama turo mu hɔ asase no ayɛ frɔmfrɔm ama nneɛma ayɛ dɛn aba na mebi hu kɔ akyire no mehu sɛ ɛde turo mu hɔ saa ne nyame bɔ wiase nyinaa ɛnyɛ hɔ pɛ na yɛ ka ho asɛm nyinaa wɔ wiase nyinaa wokɔ wiase afɔdeɛ nyinaa wobɛhu nsuo wɔ hɔ wobɛhu flowers wɔ hɔ wobɛhu nnuaba wɔ hɔ nnua afirisi a yɛtɛ ne nyinaa wɔ bi wɔ baabia hallelujah yɛbɛ kɔpɔn ha ɛbɛhu flowers wɔ yɛbɛ kɔpɔn ɛbɛhu fruit a nnua ɛma fruit ɛbɛhu mango ɛbɛhu paya mmama saa yɛ mu nyinaa wɔ ɔsɛ nnua ɛma nkwa ne nnua ɛma nkwa dubina yɛ ɔpɛ te sɛ wɔ wɔnunu ne ha nneɛma yi saa nneɛma yi nyinaa ɛma nkwa deɛ ɔbɛde na yɛ dɛm ɔbɔ ma ayɛ hallelujah sɛ na yɛkasa nneɛma wei nyinaa asɛm na apɔmuden no hia no Awurade sɛ mmɔden ma yɛyɛ nneɛ Awurade ka kyerɛ no a asase so akasa ɛbɛnya ahotɔ yɛho bɛtɔ yɛ Awurade pue so a dɔm yɛ animam ɛma yɛnkɔ na yɛkɔ yɛ Awurade ka kyerɛ Awurade hyɛ yɛn de na ɔnka yɛn asɛm aba yɛn nkyɛn na yɛhwɛ yɛn asetena mu yɛntu ɛmɔmɔ a daakye yɛbɛtumi dɛ agye yɛn ase ɛhyɛ ɔmɔdɛ yɛbɛtu animam na adwene ti amen ɛsɛ yɛbɔ mpaeɛ Awurade asɛm aba wo nkyɛn ɛna Awurade nkasa dɔm yi yɛwɔ de fɔ na to si no na ɔmahyɛ yɛn ma ɔma yɛn nkɔ sɛ ne ɛbaeɛ ɔmfa ne tumi ne nam hɔ de a yɛde aba ne n'ase asɛm sɛ n'asɛm ma aba ɛmra mede yɛn ntam ne yɛ asetena mu dwuma yɛn na mehyɛ ɔno wɔ agye nkotoɔ no mu ɛbɛn sɛ ahoɔden foforɔ a yɛde wura na ɔtwe mu ne
Bibi a yɛtumi na ɔma yɛntumi yɛ. Ɛde bi ayɛ adanse ahyɛ nneɛma tete mu. Awurade da wase. Sɛdeɛ wakaeɛ dwumadi ahodoɔ a wɔde ahyɛ nsa. Ɛtitiri wɔ akɔgye a wɔgyegya wɔ akyi no. Yɛfo bebree kɛse bebree. Yɛsoro sɛ ma ahoɔden ne biara adwene ne nti aseɛ. Sɛ woyɛ yie mu a ɛte sɛ yɛhwɛ so yie. Baabi no titi ne saa, baabi a yɛte ne baabi a yɛbɛkɔ. Yɛwɔ ɔbɛbi nyinaa sɛ wɔn a wɔyɛ na yɛma yɛn so yɛtumi ahwɛ so yɛhyɛ nneɛma nyinaa wɔto ti. Amen. Na wɔte nyinaa yɛkɔ. Mama Gladys Obey, Bible Akita to share the Mama Gift Recry, Bible Akita to share the Mama Christina Paul, the share one of the Mama Bible Akita. Yabo Mama said, soon a baby graduation service, children's service. GY, YPG, na yafu, members na also encouraging. Now, what you group leaders, YPG, and yafu, Moonfa, members are all real say, and your record. Women's Fellowship, and I say yafu, and by the source of basic, and any that so, Moonfa, and why you. Send a baby to me after. And yes, I did. You go, yeah, I have written. Now go in. Amen. Mama Rosina, sir, brought some 200 analysis. As staff for me, Sarah did it like a name. And so, Sarah, so because you have a woman by our crowd. Empire, and I did talk to switch that moves and the beginning of the house. Amen. Master Lord, Psalm 40, verse 5. Erade, Mina Kopo, Mao Ade, Nuadene, Papa Gosame, read me Fabi, into Ankameka, Makasa. The doors say, will be to Yakai. Amen. Samsuna, Mama Florence, Lucia in 154 galaxies, must start for every day. Say, I damn will buy. Oh, my don't shall. Sarah, this is the Bossia. If she was switched, number one benefits and you Master of Quadrant, see the Bisa, Jimmy, and you necessarily a guy. And you know you so. Florence, you as I said, a radia going to now, baby yourself, and you will in train, and if you fall down, you can be one of doors. Amen. You, Mama Caroline, Essa, Akuno, the 500 galaxies was down for every massive. In fact, and you saw every year, and I did up on mobile, ashes, and you see, Sedonti Asia. What I guess, Sarah said, because you are the mobile, Mamma, Abraham, and Odin, and the Master said, I eat you, so I
It's Yasi, Mini Yasai. Amen. Obeying if you come I have a big flu. $1,000 as that for me, my day. Say, my baby, I feel like a little. But they were just in the battle. Then I have a book day on the other. Or Sarah said, or the bosso is strong. The bar said, you have to do this year to be for people. Then, maybe the share of the other. Ye are here now. The man of the good was so. Amen. Everybody better was saying that they are my what did you want them to be? I want that the Ebra and Kayan. The one that my young man fear actually. Now, who wants to fear you? This is the people who are now, maybe you don't fear from back. But who is Sunday now? Na kawo ne ni na na brade ko so to osu ni shapa go so wala mo so e fi mo fe be ni mo na ni wa ni fi wa so de biara ka mo ho ba ne sisi mo pe be woni ma pa sha to ni na afi fufuro from the view a de so yi abo wa ba ni se o ba do wa fa ti apre ni no ni na ni ko bi be wa ti na be ya ko pe tu na se sa ni de wa ni ifo so fra na esi oye then I made it from my school. A pass to I just never very national, sir. We were about for the next so big, and I'm sorry to see a web is a little national. It was so many attacks. Yes, you please forgive me. Amen. Hallelujah.
abiri do a yɛ ba wa so na yɛ ma na sama yɛ yi kakra de ba bua wɔ nyuma yɛ sɛ so wo hyira so na nea yɛ de yɛ wɔ asɔre mu nyinaa ayɛ hyira kotoku bia na ɔso bia na ebi fi mu ba yɛ na de hyɛ mu ma na da sɛ yɛ hyira yɛ sɛ yɛ de yɛ bɛtu yɛ da ba sɛ sɛ wɔ te ade amen. Afei bi na amafo bɛ ne bɛgya no bɛgya no mu no madɔfo no mema na ɛyɛ ɔfa so a na anɔpa wie yi ɛde mo nyinaa hyɛ Nyankopɔn ɔbɔdu no ne ne tumi ase onyadɔ tumi Nyankopɔn afrɛ ba ne daa nya wɔ Kristo Yesu mu no ɔno ase yɛmu amane kakra a ɔsan siesie yɛn pɛ ɔnhyɛ yɛn de nama yɛn ase nti na fi yɛwɔ ahyira ho ahwɛ so yɛwɔ ato na ne mo kyerɛ na ɔno asafo Awurade bɛgya ne ɔmo so na ɔmo de daa asomdwe mɔkɔ asomdwe mu na mɔkɔ so papa na moyɛ abɔde a ɛtwa ɛho ahyia nyinaa mohwɛ so na mobɛto yie sɛ Nyankopɔn bɛbisa ne ho asɛm mɔfokɔ asomdwe mu mo Awurade ahyia mo ne Nyankopɔn yɛ agya ɔba ɛne ɔmo nkɔmmɔ ne mu amen. Jollof rice, fried rice, fufu, obutui, benkwan, katsinkwan. Bibia wa life and color. Felt as Samsung, what I said. Chairman, was a mono, or we sang, then we'll put a mono in our sea. The Babto, I don't say, you're not going to hook a cry. I'll be Jewish, but I'm going to ask, I did the night. Oh,
I'm